Ye no my munsam makudi munsam yina ne kasebo. Iti sam ni just sam yina. Sompa de abama Sompa FM. Emma Katiapa Sompa TV. Emmanijie Sompa TV. Emmanijie. Oh, wisdom ni mitie Sompa FM, he Sompa TV. There you are, and no a bruni na cancer casano, bibineti and was oiwa. Ye non siano, and you made ye, way a omega noa, and no and a nebraso. Way and a pepsodent, cavity fighters do the two. One more I sing I sing Wajuma, no one more who say, na candy ever boama to me a jan and aswo. One more naso you more and you may say a maybe casena man, na casena a day by the time they so. Midima for her bar center. Ya Dr. Time da so da no. Enyarwa ho do the time to so no sa no the time no atokase no so se yemfa nso mo anwumire yi. Time heba Mr. Dr. Tafri Jadru ya wa ye etu malaria se ene ne echechi no ekuta emu anwumire yi. Eno ena ye him se franka live e 93.1 asantimaya giatum eno e hwe adabraka babia 21st clinic ebutuo no ehwana Sompa TV no wa wo hwe enso say your first screen so anetiko pon so live we are making France Abrochimo Madam for radio wono mo nso asom sase bon papa nti wo mo de ma bibifo a wo mo France say wo mo ntie fie nkomo sa bra kro na wo atoye mantamu na wutie hia wo hwe frequency na 101.1 ai Sompa takwa na buto na wa hene champion no wono maboboa no na 103.3 yatakura de de no a ni nyina wo atoye mantamu na abobo na afa ho a ebepiem wo bono ahenkro no esunyaye alaji be kwa na abro sanom 98.9 na na boku pie fa asamche chame ni momo opambo ageman wo mo abobo no ene ya makradu wo bumpa ya enanwumre sei adaje no puso kra e wo mema enti so ekwenya akom wo mo kutam dendenden eno sa na etetefa na akofa me wo fa ye bo a ho sunkwa na ekwa hafo wo ya mebo so ya busua 101.1 eno ya ta kwade na emom doma no 101.3 Sompa sabre kro na doma FM kase ebo papa no wasombi ya woto apete ama na nanya biatie e wa ramprede ase sabre kro na so na kodivu afo nso wo mo fa bi abusua kingdom ya life ho mfimfiri mantam kro mankesim 106.1 unya yen sa frequency kro na wo buna po FM na wuti a tachima Sompa 106.1 apoi enwa na wo modepo e wo mpotem ho 90.7 Sompa nkransa ni nyina wo bono na po FM decoder no so ba FM stations no na busua ye gina mu denden sa franka Ghana de na ye DDC match no enwa chi no wonsa be kan bio e wa ni mu nwuma no so e Facebook Sompa 106.5 FM Accra na Sompa FM live eno ye YouTube ho information centers ne de bebro otwe ho nwi Ken Star wabiem e wo Sompa droma enkransa tifi edidem live anwumre ensama e ba no de abeti bi ne se Ghana fo adwapa na enra wo mo kotra ho ma Austria fo chi wo mo twa mo kanum ma wo mo te ba ko hwe mensem boja no wo mo se be yakra blaster na yengu no eno ana wo mo pa abanche se we de aban e besre wada curriculums foforo na mo pese mo den sekre mo ba mu no mo ma mo wire mfi Ghana fo ye kasa na ye de atete ye firi fie eno na nam so ma pom den nsem mu pani a wono na oda pom den aso ye na no ewo bono mantam mo wo si ya de akodi ewo HIV no ji agentra ha obono no e chenkuri ene mfimfiri mantam America na aboboa no nso ma hina wono na ye nifa hene ma wo gwai na no matrankonwa wodi na woda no wani ne kwa wo mudi yensiesie e wo kotokura ba market na ho nsem
edi aso ne ani nyina etie ne hwe ane ya ketua bi ane apane amawo no afei yede ne nyina ka ne nyina amawo a na watwe mu nyina nsem a Ghana ha de no ne etodwa ya frɛ no Ghana this week ya babbo modern agebre ne yede ne nyina sa de ma baako eno na wote a ubo tiri nko se aha nyawanwa wonde obaye ebi zo wo nya tipe wo se we di aferi nanso edi se eba ne nyina ya Ghana nkobo eno nti obeti bi hyene nso na asafo kantanka dawroma eno wapeja yen ebi akọ Facebook ane entonta video na akare nyina so ena Alex mo MCR ho wo mo na ma wa hwe yen live e was Sompa TV no so no hyene nso se akenkanfo ne ya ba nu abrempona na kwaku ampoma odoma kuma chia meneme bra triple a man ejapia apamdada afei yanshansam na se emfa emawo na yashase dia na yashase e dia free nora na ye nyina wa ni daso sanka Black Star foforo no a ye chechire no o ma foforo no kebeko yie pa sa afi mu nyina no wo mo obo na afi nora nkwa ya Ghana mantia wo mo nkodi nkuni mo mfamra ye wo mo ne Austria ye wo hote ho atizi gida ponum na Jordan Yu wa G Captain Ambandi wo mo kokran so mo she yellow no ni se ye gold no ya nane no se Africa awo ma yi mo no wande ko ye wa akose no wo mo akwaji numra mi se moja ama ya ti mu ba akope eno na ajima opam bo tena se e wo Sompa 98.9 e wo sunyan woni Ghana vuo bi e bon komo no obusa se na ne amoti ya mu hu ye mo fa ne se na bo se ne Black Queens kwa ya de che won omo ne Black Queens kwa Asia Black Queens be she won omo guga na fu ye ni mo ase papa Sunday match mponi na ne wake up de na e be fi wa from man no mo sole na mo se so mo gu pon mi na mo so mo bobo ma Ghana from de mo se ya from man omo nkwa kurase no omo mo ya de no gu wan kasa na omo nya se we man no ska we papa ska he doesn't qualify to be the captain. He doesn't qualify. Look at how these people were playing the ball and we are taking this performance to World Cup. Charlie, that will tell they should sack him before the World Cup comes on. You're a coach. They should sack him. That's what I can say. Thank you. The Ghana Black Star coach, you know. I think this one will be a man. I'm an intention of our firm. Manuel Football to me if I am called. I need Germany. Take Ghana 3 goals. No trouble my Germany. Ghana for bi no in fact now we Japan what say the Black Queens kura ko mamuna to Suleiman amo eso omo ahomegye mu mpo no wo mechi Jordan mo aso mbeses na nka ntwom so friendly match mpo ni na mbekọ World Cup bi ne ne ye kwa ye mpan kantan ana se Accra Sports Stadium net no kura ne ye kwa akoyi free po na chi ne dia akwaji goals na gumu a ye fa ni o machi ni amfa nkwanya sa de a ye kwaje anim guase amanfo bi kura senti we na wo mo pay $30 million akodi asano wo America no da ye kura nkaska no mo fa nkoyi kwan ma yera fo pe kwan ya fa nkwa ye ma won we ye Ghana fo no 5-1 ya wo mo kwaje ye e wo Austria no e no mo ma kire wo ma dwen wo ho no we wo man fa time he banko e ka ho malaria duro tatahwe a eno betimi am wo pomuden aban tentem time he ba na wo mo guso awo Ghana mind mu no na se independence na je wo mo ni so dodo eno so e ka ho bi na yeto akase no so e de amawa busua ye wura nwomasuam enche bia e na so afo abede e kire a wono mo na hwe enwomasua so Area Clement Park bebo amane e che se curriculum no wono mo de sakramu bi basa de be ne betumi afete state of the art education ya ebeduma boama ye fatete ho de no ne ye de wura na de mu a ne nyina betumi akọ na ne abrofo de no nso etumi apema batire na sankomo e ho no na awofo bi akasa se nkoda no odifo akura no odi twie kasa no ho anu wo hwe wanim to wonte ase na mom unya sha na busa how are you no waje so chese brofo no de nkura na no ya wise edu ba bi kura ye mpanimfo ye no wo mo ka je ye poso sa ko hwe buku mansa nanso ye kura mu kasa no ubusa no ana wode ne namba bi tutu ne sre ne na basa de hye ne kon ho na awofo nkoma
Womone kwakwa de ma ediye no. Ode yenti bimra. To factorize Zania, food, music, and culture into our educational system. Because if you look at other countries, they try to portray what they have. So in the same way, Ghana's government should help the schools talk about the educational system so that all this will be implemented into our system. Ni kega yo dibo mi ko fa do to gamani ni homo ke fante yo dibo mi ko fa do to fante che mani ni homo bo o fale won fe wono ye chia wo mi ko fa do lu pa e won me to school bi e fe school to mani ni homo game kames makane se impanyefo ni school impanyefo nyina e so mo se local languages le unia enti o won tra wo fo no no mo ni o mo ma enka ofie se de o mo be school so aye tra mo a o menya nti ase pa de asosumyenu eduanenua bibia ye efia de bia ye loka ye amamre ye nkyere nkwala no na ye kyerɛ mu a ye ne omukɔ fie a ye ne omukɔ ye ti a ye mbre eno ya wofo akonsem o na wo mo kyekere ya de to kwakwa de manim se we de sompa wo mo na e kampanimfo ne tie bie ya wo mbetie atu ho anamon na ewie ye na Sure Start Green Montessori School eto so sei I'm a whole point said, your local language, enter the school. It's a idea made it school, private school especially, they say. And this idea made it to them say, among enforcing our local language, our various schools. Send me from the home. Parents never say, almost starting in Palano and local language, and some other school. Because sometimes I school na nane kasa all kind of brofo all kind of will be answer na all the school me one na e was all kind of fie kasa answer na wa school say dem ever training you na into akaye to me so the local language etre ade wo school e ma kola no adinu bi ntem enokre eno madam owono ena da Sure Start Green Montessori School ano ena wone kwakwa de ma edi sankomo yi na nyanwanwa sane ono kura kasa yamfa enkwada no yantete wo fie no na yamfa fie de no Ghana de na antete wo no ka brofo nsi ekwasi kokko de na no ka ho na nsi ebesesa na bibia ye fine ene ye mo hwi na yankwa bono mantam mu na bono mantam mu ayekoi pani kwantrefo odapom de ano ewo asoye na na se mantam no mu ho no obenfo asakufo afre wono de ka se wo se say you pa HIV yade ekodi ewo no na watwe bia wo record 38 new cases ewo buru nko a na no na wo ka no na ayomfoti wo mu no that no si sa sam na no ye hu pa na sa bra na ajma pambo wo na no nenam wo ka ye no wo fa bita se ni say public discourse on HIV and AIDS has in recent years diminished considerably in the region. This relative silence, however, does not reflect the reality on the ground in Bono region. Nana, in 2024, the Bono region was adjudged the region with the highest HIV prevalence of 2.2. If you rank all the 261 districts in terms of HIV, the highest is coming from Doma East. But despite all our efforts, last year we added 1,853 new HIV cases. And if you want to see how bad it is, every week 38 new HIV cases are discovered in the region. So this is a cause of worry. And it demands an urgent reinvigoration of our prevention and advocacy efforts. The normalization of responsible behavior, particularly during social gatherings and celebrations, must be actively promoted. On Valentine's Day, we decided to distribute more condoms because we knew people would do things. Unfortunately, the demand was the ladies or the girls or the women were demanding for emergency contraception. They want Lydia Postino too. Now, regrettably, the men or the young men or the boys, they were demanding for Mr. Kill and the others. Na wahe. Ye mamo na ye mamo tedi mo bo ha na mo de abam ho ban a wo mso mo pe ne omu wie momu na se ade ne kogumu a wo metimi de aflash na out ene ye ma no na ma no kra de o pere mo mo tedi mu na ye dene eno no wane pe we ye doctor
ose kufo afre wanna ya pene kwanchefo a woda apomdi ano ewo bono mantam mu ene wo che se da bia da won be kenkan no wa na awotwe bia HIV mu awa no ne wo mu kura ba aso ye wa me ahwe wo no maako aduasa nwotwe ena HIV no ewo ho ne na awotwe bia ye bu akwanta no a ene yenye firi bu na yenwura wonu mete wo mo fa edi firi bu no num na ekoye mfante na yemfa ehon so ama ne bo emre mfimfini mantamu ehon ase na meken ereka na nebutu na ye kogwai wo gwai na nifahina wo wompotem ho no na kwesi agent ya otoso abien na di na woda die no wantena se antopunu wo fia mfrefra adofo nko na emom wo se ahonedie ene nyamenie ne nam ne se ahonti wone ekuo bi ka won ho bo mu Bastard Boys ebabi afe mame Justina Efua Hammond Foundation no wono so by Green Africa Youth Organization we enye geyo gayo wono so ebabi a wo mo nyina ebeboa ma sa ahonedie etime ekọ kama na wie ye pe na wo frere kanan na wo sesa nkomoyi me pese eduru sompa yentie die na nakan Gweye the tourism hub of Ghana. Nti yapedi make sure that bibia offer ye egwedi no so no ho ato. Ama ye nuanom ya wofi ama no ni wo ba ha. Wa mafa yarba nko. Ye besre obia so mfa na amode no mwa. Ye nya ye birthday ye bedin day a. Chi ebowe na gwa nyina wa ato. Eno ana si oda Justina Efua Hammond Foundation ano. Mama Justina Efua Hammond. Me ko bi man kan bi. Ene na wan kokora nkeye de nti a wo mode won hoje na nsi adwumadie mu no so ma me bo so sei e de kire kanan boys ma mu hu won video me wona e video there but mu won video bi wo the TikTok inyo na mo connect ke express there mo odo pede wo ye cleaning bia mama won ezibana na there drinks na there nsu nti mo am da mo shop ana wo ba was about to menyim da pede wo clean up market ni mu na mo soze me mpefi nti wobaka damo no na mu ndo ye good program wala was about marketing inside nti I decide there me nyimi team no about support one with breakfast na one lunch in fact I'm to my platform no me team no won nyina wan popo wonti mo bia anye yoz baby a yes bom na like yes aba mo won ndede ejuma ze ya ebebre ebre so ebezizi ebonu nsu nti yanso yan bibi kakra ya da popo yansa na ya da abra won breakfast na one lunch mo nyame won hira mo papa Justina Efua Hammond no na wie ya ana de wono ana da Green Africa Youth Organization gayo no ano aye Anthony Yayira Tokovi na Tokovi ana wono so wakasa eka bi ka ho na de nti Anthony asem no Basically, what we are doing in the central region is we are trying to promote segregation at source. We are trying to promote separation of waste right from our home, so that at least the waste that ends up in our landfill is not an amassment of all the waste that we generate in our houses, but then it's a segregated waste. And with the plastics, we know that we can really do something with it. We can sell it, we can bale it, we can recycle, we can do so many things with the plastics. And so they shouldn't really end up in the landfill site. And we are planning on also establishing a material recovery facility here in Cape Coast and also 2 others in central region, so that at least we'll be able to send the plastics there and hopefully have them recycled. And so today we decided to partner with Bastard Boys and other partners, so that at least make this activity that we are doing, we were able to put it across. And ene awoti ye Tokokuvi Yayira Anthony wono ana Green Africa Youth Organization no otua wo ma no ensesi adwumadi a na ni fahene ye wo wogwai wo de hyehye so no wo mo de won hoji mu na atese na wo mo kase Sompa TV live ena wo no Ghana this week ena wasugusu a wutie wo Sompa FM no so no say ya yiko na wutie a Ghana this week ena afa Kingdom 106.1 ena wutie so a still Ghana this week na wo Facebook no Ghana this week eno ana wo hwe Doma FM 100.7 ena wutie eno so ya Ghana this week na ena wugusu a wutie no afa na awatwe mu nsem a yade ba so mo ne ebi o wa editie se wo san tene bio no yensi wukoso na yan hya se mfiri dwoda eno na French ni be ka no se lundi se no ano no pe ao na no dwoda ena mampani
wɔde na ne kyerɛ mu apro mantamu na wɔkɔ aframaja hɔ afam place ɛna wɔde kɔto wɔ manim no wɔkyerɛ sɛ no korɛ wɔba bɛyɛ dwumadie kɛseɛ bi ɛwɔ hɔ na wɔde bɛ nyinaa yi no ɛyɛ fertilizer yɛ a wɔde bɛma sagyerasa no wɔde bɛma akuafoɔ na wɔka de akyerɛ Ghana akuafoɔ nyinaa sɛ 2026 afi a ɛwɔ mu yi akuafoɔ da no a ɛyɛ afi mu deɛ no a yɛba bɛyɛ ne kama no mu deɛ munya akomatɔyɛ mo na sagyerasa yɛ a bɛyɛ mu mfudie yie no aban de bɛma mo free yɛ a wɔnye mo kapre fertilizer yɛakra sɛ afi wei yɛde bɛma akuafoɔ normally yɛ de ma ɔmo at subsidized price yɛte so na ɔmo atua kakra ɛnso ne ɛsi yɛ ne nti a akuafoɔ bebree abɔka no maka kyerɛ Minister of Agriculture sɛ fertilizer no ɔmfa ma akuafoɔ no free of charge enti afi wei yɛntɔn fertilizer no mma mo yɛde bɛma mo free sɛne ɛbɛyɛ a mobɛtumi ate mo ka no so fertilizer ya wei ɛyɛ Ghana mampani Yohane Dramani Mahama Kwame ka ho wo wie no ɛna ɔse na ano ɔwa na wɔte sɛ miano me bra pani Jeff Kunaduado wɔhyɛ bobi ɛma ɛyɛ challenge sɛ ɛkyɛ manfro mu ɛkwan no a wɔn yɛ so wɔn bɛyɛ nsamsoɔ no ɛde ato so a de akɔ akɔsi adɔ so ɛmfikyire hɔ no wɔn bɛyɛ nanso wɔn antimi anyɛ no wɔhyɛ bɔ saa nsamsoɔ no afram agya soɔ no wɔn bɛyɛ nsa no wɔn afiri aman so ɛmsɛ nnura yɛn nkurɔfoɔ no bi ɛreba no ɔmo sɛ ɔmo duro akyi amanfro mu a ɔmo foro pantoon no ɛmsɛ pantoon no engine baako pɛ na ɛyɛ adwuma ɛna ɛsɛ engine no agye nsɛm firi ɛna nsuo ɛna ɛde pantoon ekɔ yi yɛsɛ fishermen na ɛde ɔmo canoes ne ɔmo outboard motors kɔtwe pantoon no baeɛ ne sɛ nti mehyɛ mo bɔ abere a yɛyɛ campaign na ɛyɛ me ahohoaho a ɛyɛ me anigye sɛ meka kyerɛ mo sɛ contract a mekaeɛ no yɛde ama contractor no ɛnkyɛ biara mobɛhu sɛ contractor bɛba ɔbɛsi yɛbɛsi bridge mu no ne ayi pantoon no afiri hɔ amanfoɔ sɛ kasa ɛyɛ mframa sɛ wɔn nyɛ nwuyɛ paa deɛ a wɔn nyi ni na mmom nea yɛte yɛ ɛyɛ mampani John pantoon a bɛyɛ sɛ mfie dunie wɔde engine baako pɛ ɛna nam na sɛ asɛm ba gye sɛ fishermanfoɔ ɛna wɔn de kodoɔ akɔ akɔtwe yɛkɔ yɛ anaa yɛ bae na ano dwo ɔda no ɛna ɔhyɛ wɔn man ne bɔ ɛwɔ akyi amanforo oh na kodoɔ a wɔn de kɔ akɔtwe ɛno na yɛ sisiri bo ntaabo no bom no na sɛ kɔba saa deɛ engine dɛm kakraka na wɔn de boat na ɛkɔ akɔpia ɛbɛyɛ dɛ na atumi aba abɛduru deɛ ɛte ho bi no no na sɛdeɛ nkɔmɔ no ɛsi ayɛ no yɛwura kwabena minta aka no ɛda dwo ada no ɛna wɔ bie saa asɛm yi so kyɛ sɛ apɔmuden papa na timamufoɔ ahwehwɛ yɛ sɛ wɔn de maama kɛse aba bɛka ho no ɛno na ɛbɛma 24-hour economy no atumi ayɛ adwuma pɛɛ yie na apɔmuden hwehwɛmufoɔ no kɔlɛbu sɛ 24-hour service wɔn ma hyɛ aseɛ yɛ anadwo koraa wokɔ a OPD wɔn bɛyi wo kaada yɛ obi biara ɛde ama wɔ na ɛno nso dwoada no ɛna bɔɔs asɛm no so say no can our best to make sure that we save the lives of Ghanaians. What is important as we're going when I realized there's the need for the increase in beds at the wards so that at every material time we can create space at the emergency. For me, I think it makes a lot of sense to move the person from emergency to create an empty bed at the emergency than to say that, oh, the wards are full. And so we need the person more than 24 hours at the emergency. I think that we have to revise that one and make sure that the person doesn't stay more than 24 hours after stabilizing it. I will also, appeal to all the health facilities who do referrals to this place to try to stabilize the patient before they get here. You don't just push the people and say there's no bed here, so go to Kolebu. So that's something we have to look at. And you've mentioned the expansion of the surgical, the medical surgical ward. And now I saw for on the hair or my apomodin sensor now where I'm Rasebedjani and my disha a wood job was here. Minta a candle. Na no Jordan, our apomodin mono. Now Copiemo, our Tamale Teaching Hospital. I want more, a year more, only be no. One was it, one more Japan, Tamale Central Hospital, Central Hospital, why a gap. Ebrana anasi fo bi su sa wo mo so mi akatua kamba bo so mi du nan no wo mo de na omo no shutdown fo mo mfo sege ama teacher fo kura su no no mo mfo sege eno achi ai immigration fo ana afi prison fo ayaso fo no ana afi kura mpo no fire fo wo mo su sa wo mo dabre mu no no mo kura mo mfo sege
sɛ afe ene bosome ba akokora ka ho wo musika ma da bi on beda o mo rent e maaye no no wo mo so mo mfo sege afe yenkoti a Tamale Central Hospital wo mo se wo mo eye adwuma wo no abosome ma akoma enum 5 months wo mo salary maaye wo mo ka kira ban wo mo eti etua wa ban so sa ban entua asem